ahemfo nwoma etoso mienu ti dunan. Israel hene Yoahas ba Yoas afiatia mienu mu na Yuda hene Yoas ba Amaziah bedi hene. Obedi hene no na wadi mfie aduonunum na wadi hene mfie aduonunkron Yerusalem. Nane na dinde Yehoadin a ofiri Yerusalem na oyode atene Awurade ani so. Na enso na ntise na ja David sede na ja Yoas yo ne nyina na ono nso yoye. Na enso sonson mmea no de wanyi ọma no kwaso bọ afọde na ohia duhwam sonson mmea no so. Na ahenia no tim ne nsam no okum ne nko a wokum na ja ohene no. Na wudifo no ma no de wanku won sede watwe no Mose mmara no sede Awurade hye se wonku agyanom menti enso wonkum ma agyanom nti na mmom obiara bɔne so na wonku no. Ono no okum Edom nipa mpimdu nkyene bohwemu na ɔde ɔko fa Sela na ɔto ne din Yoktel de besine. Ebre no mu na Amaziah soma abɔfo ma ɔkɔ Israel hene Yehuba Yehoahas ba Yehoas nkyɛn sɛ bra ma yeni animhunu. Na Israel hene Yehoas soma ma wɔba Yuda hene Amaziah nkyɛn sɛ nkase dua wɔ Lebanon no soma ma ɔkɔ twnedu a wɔ Lebanon no nkyɛn sɛ fa ɔbaba ma me ba nware. Na wura mu a wɔ Lebanon no sene betietia nkase dua no so. Kum de wakum Edom na wakuma ma wo ho so. Mo anu onyam na ɔsoma wo na tena wo fie. Na ade nti na wo ne musuo ribedi apreapre na wahwe ase wo ne Yuda nyinaa. Na Amaziah ntie ena Israel hene Yehoas foro baaye na obehia mu koin. Ono ne Yuda hene Amaziah wɔ Bet-Semes a ɛyɛ Yuda dia hɔ. Na Yuda gui wɔ Israel anim. Na wodwane kokɔɔ wɔ ntomadan mu. Na Israel hene Yoas kyere Ahasia ba Yehoas ba Yuda hene Amaziah wɔ Bet-Semes. Na ɔba Yerusalem bebrui Jerusalem fasuo firi Efrem pono no ho dikosi ntwea pono no ho basafa hanan. Na ɔfa sika ne dwetɛ nyinaa ne nwini a wohunu no Awurade fie ne ahemfi akorade mu ne nnɔnwowa na ɔsane kɔ Samaria. Na Yoas ho nsɛm kae de ɔyɔɔyɛ de ne mani nnie ne sɛ de ɔne Yuda hene Amaziah koe no wantwɛ no Israel ahemfo bresesɛm nwoma no mu. Na Yehoas ne n'agyanom kɔdae na osie no Samaria ka Israel ahemfo ho. Na ne ba Jeroboam bedi n'adeɛ. Yoas ba Yuda hene Amaziah tena ase. Yehoahas ba Israel hene Yehoas wuachi mfirinhyia dunum. Na Amaziah ho nsɛm kae no wantwɛ no Yuda ahemfo bresesɛm nwoma no mu. Na wɔpam ne tiri so Yerusalem na odwane kɔɔ Lakis. Na ɔsoma ma wotinu kɔɔ Lakis na okokum no wɔ hɔ. Na ɔde ne to apɔnkɔ so bae na wosie no Yerusalem ka n'agyanom ho David kuro mu. Ɛna Yuda man no nyinaa fa Asaria wadi mfie 16 no na wosie no hene si n'agya Amaziah nan mu. Ɔno na ɔkyekyere Elat na ɔdane ma Yuda. Na kyerɛ yi no ɔhene no ne n'agyanom dae. Yuda hene Amaziah Yoas ba afiatosu dunum so na Israel hene Jeroboam. Yoas ba bedi hene Samaria mfie 42. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne. Wamfiri Nebat ba Jeroboam a ɔma Israel yɛ bɔne no bɔne nyinaa ho. Ɔno na ɔkɔgye Israel hye. Sane maa wɔn de firi deɛ wɔrekɔ Hamet de besi Araba poano. Sɛ Awurade Israel Nyankopɔn asɛm a ɔnam na koa Amitai ba Yona odifo a wofiri Gat Hefa so kaeɛ no. Na Awurade hunu Israel amani hunu sɛ ɛyɛ nwono papa. Na ɔde hyɛ ne akoa nyinaa kɔ. Na Israel ni ɔboafo biara. Enso na Awurade nka sɛ ɔbɛpepa Israel dini afiri ɔsoro ase. Na ɔnam Yoas ba Jeroboam so gyee wɔn. Na Jeroboam ho nsɛm kaeɛ ne de ɔyɔɔyɛ nyinaa ne ne mani nnie. Sɛdeɛ ɔkoeɛ ne sɛdeɛ ɔdane Damasko ne Hamata ɛyɛ Yuda deɛ no maa Israel no wantwerɛ no Israel ahemfo brosesɛm nwoma no mu.
na Jeroboam ne n'agyanom Israel ahemfo no kɔdae, na ne ba Sakaria bedi n'adeɛ.